said the big no Shabuno is NPP former regional chairman. But no, and it's all because I'm a man, person. There was an upper. Now, other some come, big Toma. Or just so about it, you big Toma. Okay, big day. Now, okay, big day, and I'm Toma. I open the some. Oh, yeah, I start for okay, okay, or 10 years old. Oh, nice. Wow, wow. I think, Osha, Udibu said the other son. Abiam, one of the richest men in Ghana. Ninia and the general, or no so about or some say, what's enough family? A man, it's yes, it's Mammy, and if I don't see a teacher from Kakra. I, Abusia ɛyɛ sesima ntoafo kurafa sɛ ɛno ɛna yɛgu so kyɛma memfa ha kakra na mene nana twetwe nkɔmmɔ kakra menyina wo nkyɛn nidi na in fact mabɛnya nana kɔmfoba baako a ne ho ɔfɛ paa yie mehu no no mɛtumi sɛ yes nananom so paade ba kɔmfoɔ sɔ no ɛno na mene bɛ nana mpakyɛ na wodin de sɛ ne die Adaro mami de nanaya. Nanaya. Nana mpakyɛ o woyɛ kɔmfoba Eba cha. ɛwɔ ɛhefa na bosom a na nsuo bɛɛ na wokɔ mu Me kwa mo fi abna. Me wo se chedu masi. Da wana. nana mpakyɛ gye na adi wabɛpie ha Ene de ye kwa fo pani. Ene na odi ba ye. Ye no enti na ye ba ye. ɛyɛ sɛsimantoa Eba cha. Sesema. nana na wie deɛ mehwɛ wɔ ahoɔfɛ paa yi na wobɛdi adeɛ no anaasɛ wobɛfa nananom akonnwa no akyɛ kakra Adaro me pan se be mfie na yi.
na yɛwo kura bere mi de nyinaa no nya agye sɛ na wokɔ Eba cho daabi. nti ɛberɛ bɛn na nana ɛbɛtɔ mu a sɛdeɛ woka mfie na ni ɛyɛ dɛn na all of sudden nananom ɛfrɛ wo sɛ wei deɛ bra na wo so bɛsom yɛn Adaroma na mekɔ asɔre. Ɛyɛ obi a na mekɔ asɔre. Nti one day na me ne makuma a yɛkɔ asɔre. Na ade ne bɛte sii mu wɔ kwan mu. Nti m'ani baa mo so na yɛwɔ kɔmfoɔ baako fie ɛwɔ Mampɔn. Nti ɛhɔ na yɛkɔhuu sɛ ɛyɛ me kurom nsuo. Mfɛnsi Kofi Abena na aka. Nti yɛde me bɛto aduro mu wɔ Nyinasu. Ɛhɔ na mebɛdaa aduro. nti ɛhɔ na ɛkɔba sɛ saa bere deɛ nananom ɛna afrɛ wo sɛ bra na bɛsom wɔ mo na nana ɛba saa no ɛdeɛ na na ɛyɛ wo anaa wo deɛ wohu yɛ anaase o wei deɛ ɛyɛ m'ani gye ho nti ɛwɔ sɛ mekɔ na mekɔ so Bachelor dad. Bibi hu yɛ na boafoɔ ni hɔ, maame ni hɔ, papa ni hɔ. Eti ɛbaa saa no mmerɛ ho yi. Ɛna me nso me deɛ na ɛbaa yɛ na ɛma ebi a bɛyɛ week metumi atwa ahwɛ bɛyɛ 3 ne yɛde ma kɔ hospital. Yɛkɔ a doctor ne nhu yarefoɔ na yɛde ma ba. Nti ɛno mu na makuma baako kaa sɛ yɛnkɔ asɔre wɔ Mampɔnten. A yɛkɔ a ɛkɔte fie a yɛkɔhu sɛ biribi sei na aba. ɛna nananom yɛ amammerɛ ne amanneɛ a ɛkyerɛ sɛ bosom panyin ɛna afrɛ wo sɛ bra na bɛsom no Bachelor. nti wobɛfa nanam akonnwa sɛdeɛ ɔka mfie no ani sɛna anammɔntuo no ayɛ ahyɛseɛ no ɛbɛsi saa bere Oh, ahyɛseɛ no deɛ ɛyɛ den. Ahyɛseɛ no yɛ den. Bye. Ɛkura den deɛ. Edu baabi a ɛyɛ mmerɛ. Na saa na mebu. wɔne wo ho da Manu me ho. Matena ase koraa esu sɛ daakɔ bɛka wɔ bi a yɛkuro mu kakraka nipa wɔ hɔ. Me a mimi ni maame ni papa a mimi ni boafoɔ bi adeɛ. Akɔm si dɛ ɛka me a wɔn na ɛkɔboa me. Ɛna na ɔtete mi nso afiri. Nti na anidaa so asa. Ba awerɛkyekyerɛ so yɛsi yɛfa no nipa hɔ. Nipa na ɛma ama awerɛkyekyerɛ a metumi de kɔɔ m'anim a ɛna mɛdu baabi a mewɔ yi. nti nananom deɛ sɛnti ɔmofo a sɛsɛ deɛ okurom fo nyinaa agye wo atom a ɔmo asoro mu aba bɛsi saa bere Ɔnaroma. Saa na ɛteɛ. saa na ɛteɛ na nana na woyɛ adwuma bi anaasɛ na wonyɛ adwuma bi ansa na nananom ɛfrɛ wo Na mebɔ ti. nti sɛ deɛ nyɛ ade sɛ otumi yɛ bio Mpakyɛ dɛ. nananom akwan sɛ tumi saa sɛ woaware Adaroma menya nware. nananom a ho kwan sɛ ebia wobɛtumi aware ama no ayi Oh, ɔmo akwan deɛ metumi aware. but sɛ deɛ wonya hu sɛ yɛbɛma akora ma woaware Oh, menya hu yi. Ba menim sɛ ɛyɛ den a mekɔ yɛbisa me sɛ mɛware, mɛwo, megye so. Nti menim sɛ ɛyɛ den a yɛkwan bɛtumi ada ma me. ɛkyɛ sɛ deɛ wonni ba Mewɔ ba. ansa na yɛ nananom frɛ wo Bɛbakya. Kura nkora mmienu. Na na Oh, nana ho ɔfɛ, ho ɔfɛ. Nana na wo bie bɛyɛ sɛ. Adaroma me tie de. Nana, e de kakakra afiɛ no asia. O nkurɔfoɔ ɛhwɛ wo. Wɔakyire kwan. Ɛne ɔmo a wɔwɔ Ghana ne abɔkye baabi a no, wobɛtumi aka biribi akyerɛ wo. Yɛbɛka kyerɛ ɔmo sɛ yɛma ɔmo nyinaa fi hyiafa. Na yɛsrɛ ɔmo adeɛ sɛ deɛ obiara hia bi a ɔmfa ndom no. Afe sɛsɛ dɛ bi a saa bere ne yɛkɔ yɛn anim na ɛnti seesei kakra a mɛtumi aka akyerɛ ɔmo ano. Nana na mabunu sɛ yɛn nyinaa yɛpɛ ho ntɛm anya. Ɛna yɛni abere gidigidi. Abrabɔ sɛde yɛgye obi kunu yɛyɛ sikaduro nneɛma ɛnsɛ mfata. Na sɛ ɔpɛ sɛ ɔmo nkwa yɛ ti adeɛ a obi kunu deɛ ɛnyɛ. Ɛte sɛ bɛrima a ɔsɔre a ɔtetare obi yere ho. Ɛma wo nkwa ɛyɛ ti a ɛntɛm paa. Ɛna yɛmpɛ yɛn ho ntɛm nso so wobɛnya yɛn ho ntɛm. Biribiara yɛ ntoboaseɛ. Aboa kyekyɛdeɛ sɛ ɔde brɛbrɛ ɔbɛkɔ akɔduru baabi a ɛsɛ sɛ wɔkɔ. Enti wopɛ wo ho anya ho ntɛm a awieeɛ ne mfa papa mma. Nti deɛ mɛka ne sɛ me nua mmabunu mu a ɔmo pɛ ɔmo ntɛm. Mɛsrɛ ɔmo sɛ ɔmo nya ntoboaseɛ. Nana ɛbɛda wo ase bebree na wotin ne wakyiri kwan no bio sɛ ebia obi ɛpɛ sɛ ɔbaa hɔ a Mede nana yaa. Mefiri Mfɛnsi. Baayɛ sɛ mewɔ Sekyedu mu ase. Ɛhɔ na meteɛ. ɛti sɛkyɛ na seko na wofiri ɛbaeɛ Bɛbakya. okay ɛti nana yɛ na mene na atwetwe nkɔmmɔ no ɔyɛ kɔmfo ba a ɔwɔ sɛkyɛ adwuma ase
nananom afrɛ no wei deɛ yɛbɛnya mmerɛ na mmerɛ bɛma yɛakɔsɛku na ɛno no akɔtwetwe nkɔmmɔ yi na sɛ sɛ deɛ ɔmo aba ɛyɛ Sasima Ntomafoɔ kuo afa sɛ ɛti yɛnha nana bebree ɛberɛ aso sɛ ɔmo bɛyɛ amammerɛ ne amadeɛ abɛkɔm mɛtwa nana ɔfa ne ho a n'afadeɛ no mɛtwa no na wahu de wie a nana ɛso teɛ mesɛ di m'akyi na yɛtwetwe nkɔmmɔ nyame nhyira wo nana meda ase bebree It's very difficult. I have Sesima and Ntomafoɔ kuo afa sɛ a ɛwɔ Nkranga and then akɔmfoɔ ahodoɔ ɛba abɛfam bi sɛ yɛsesɛ Peter ni ɛyɛ bibi a Peterfoɔ de bɛgya no yɛtɔ tomato sɛ ɛyɛ bibi a ɔmo ɛde bɛgya no bibi bi a ɛkɔ so biara no ne ho nipafoɔ ɛna ɛba ɛbɛgya ɔmo ɛti sɛ bosompanyini ɛyɛ Sesima Ntomafoɔ kuo ɛredi afa sɛ deɛ a na ɛwɔ sɛ akɔmfoɔ ahodoɔ sunsun ahodoɔ ɔmo na ɛwɔ sɛ ɔmo ba na ɔmo so ɛba na ɔmo bɛyɛ dwumadie ne sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata eti mɛhwɛ sɛ ebɛnya abakɔsɛm kakra afiri ɛyɛ afahyɛ yi a yɛhyɛ mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nyinaa yɛbɛsua adeɛ afiri mu nti aha Sasima Ntomafoɔ Sabre dosha ɛyɛ amammerɛ ɛne amanneɛ ɛna ɛyɛ nananom ɛyɛ ɛti ɔmo di kan akɔ ɛyɛ kɔnfo panyin na abosom panyin hɔ ɛyɛ Sasima Ntomafoɔ kuo akɔ akɔkyea no asɛ ne sɛ wei deɛ nana ɔma aba ɛti ɔmo wie na ɛwɔ sɛ ɔmo de ɔmo nsa to nsa yam ɛkyea nananom akɔnfo ahodoɔ a aba mpanyinfo a ɛwɔ ha amammerɛ ne amanneɛ kwan so ɛti ɛno na saa bere wɔ ani gu so a wɔrehyɛ amammerɛ ɛne amanneɛ kwan so fɛfɛɛfɛ ɛyɛ Sasima Ntomafoɔ kuo afa sɛ ɛno ɛna wɔrehyɛ na sɛ mpanyinfoɔ sɛ owurɛ firi kurom hena abɛn a wɔyera ɛwɔ bedwa ɛna dwa bɔ ase ɛti ɛwɔ sɛ amammerɛ ne amanneɛ kwan so no amammerɛ ne amanneɛ kwan so no na ɛwɔ sɛ ɔmo ɛba ɛbɛyɛ amammerɛ ɛne amanneɛ dididie ɛma deɛ anidie ɛsɛ no ɛti bohyɛ a ɛyɛ amammerɛ a ɛyɛ paa yie na ɛsɛ sɛ bere biara no a wobɛnya ho biara no ka ɔso odi w'ani bɛkyerɛ mu na waba ɔso odi w'ani bɛkyerɛ mu na waba abɛhwɛ bi ɛfɛ ɛyɛ amammerɛ ɛne amanneɛ a nananom ayɛ firi tetetetetetete nkwadaa nkonnwa asase so otumfoɔ piesie Nana Kwame Bafokeng ne nkonnwa asase so ɛno ɛna ɛkɔ so kamakama saa bere deɛ ɔrehwɛ bi na ɛsɛ bɔmmɔden ara di akyi na kakrakrakra nso asua amammerɛ ɛne amanneɛ a ɛwɔ mu. Sɛdeɛ nnuro a yɛma wo mu no anadwo no nnuro a ɔmo kɔ ayereyɛ yɛka ayereyɛ a ɛhɔ ɛna ɛyɛ Sasima Ntomafoɔ bosomfoɔ ɛkɔ pie na wayɛ amammerɛ ne amanneɛ ɛhɔ ɛna wɔbɛkɔ akɔsrɛ ayi apayɛ asrɛ aba musuo ne nneɛma ahodoɔ bi a ɛba Nkranga ɛne Ghana baabi biara akyerɛ sɛ afe ano ahyia nananom ɛmmɔ yɛn ho ban na ɔmo yi amanneɛ ɔhaw owukwaturo ɛne biribiara ɛfiri hɔ ɛti ɛno anadwo no yɛkɔpie mu ɛwɔ ayereyɛ ɛti after ayereyɛ no ɛno ɛna yɛde bosompanyin Sasima Ntomafoɔ kuo ɛbaa fie sɛdeɛ yɛma mo te aseɛ no na ne yere ɛretwɛn no ɛyɛ Nkranga manhema
na ɔte hɔ a ɔretwɛn no because amammerɛ ne amanneɛ kwan so no na Mpadan Mahema ɛyɛ obi a ɔno ɛyɛ Sɛsimantoa bosom no ne yere ɛti na kyerɛ sɛ ɛnora no ɔte hɔ a ɔretwɛn kama ɛti ɔmo de ne kunu ɛbae nti ɔmo de ne kunu ɛbɛtuiɛ no anadwo no ɔyɛ amammerɛ ne amanneɛ a ɛhyɛ na ɛfata ɛde ne kunu ɛba fie na nnɛ ɛna ɛyɛ akɔmfoɔ da ɛnɛ akɔmfoɔ bɛkɔm saa na ɔkyena amammerɛ ne amanneɛ bi ɛwɔ hɔ no ɛno so ɔmo ayɛ ɛde atwa toɔ ɛnti ɔkyena ɛna nananom ɛne nyame yɛ atom a deɛ ɛwɔ nyinaa no yɛbɛyɛ na yɛde nansa na ne mmom ɛnyɛ nansa but yɛhyɛ aseɛ no a ɛyɛ na wɔtwe mu no nyinaa na ɛyɛ a na nneɛma a ɔmo bɛyɛ no ɛyɛ kakra na mmom nansa no mu ɛna ɛyɛ deɛ a yɛbɛka sɛ mpɛmpɛnsoa kasa a yɛbɛka sɛ obiara bɛkyerɛ amammerɛ ne amanneɛ ne nneɛma a ɛma nipadɔm nyinaa tumi yɛ dɛ ɛba ɛbɛhwɛ bi ɛti ɛnora no na akɔyɛ sɛ ɔmo bɔ bi tie ɔmo de bi tie yi ɔmo ho ɛyɛ efura tuntum ɛkyerɛ sɛ nananom a ɔmo kɔ yɛ kae ɔmo adi kan kɔ ɔmo afiri mu ɔmo nyinaa yɛ kae ɔmo na ɛbrɛ so ahyɛ sɛ yɛbɛtumi ayɛ obiara ahyie kama ɛti ɛno nyinaa yɛ nneɛma a na ɛkɔ so a ɛnora ɔmo yɛ fɔ amammerɛ ne amanneɛ kwan so ɛti wohyɛ a na kyerɛ sɛ ɛnɛ sɛdeɛ ne kaa no ɛna nananom abosom n'asɛ akɔmfo ahodoɔ efiri atiti ɛne bɛnkyɛɛ ɛba na ɔmo so aba abɛkɔm ayɛ amammerɛ ɛne amanneɛ fi sɛ osompanyin ɛna ɛyɛ n'afahyɛ ɛnkanka ɔmo wɔ nkrada kurunyasa ase so sɛdeɛ me ne nana yɛ ɛkasa yɛ a ofiri sɛkyɛdwuma ase ɛba bɛpie mu no saa ɛna tie ɛti saa bere deɛ amammerɛ ne amanneɛ no a ɛna nananom ɛyɛ a ɛrekɔ so no ɛti di akyi na osu hyɛ bi kama na deɛ ɛwɔ biara no yɛ so yɛde abrɛ wo na wɔn sɛ amammerɛ ɛne amanneɛ wɔ yi yɛn toto n'ase aha ɛyɛ bere akɔdwo de di a ɔmɔde a mama refi sɛ ɔbɛ subscribe na wakɔmɛnte na wakyɛ na mi ɛnhyira wo.
abusia ayɛ grandpa de bi ka mɛmɔ mi yɛ bi japa sɛdeɛ ɛhyɛ bɔbɔ no aha yɛ nkwadaa kodwa saase so nkwadaa kodwa saase so tumu kiesie nana kwame ɔkudi ɛyɛ motumu kiesie kodwa saase so ɛnɛ yɛdi sɛsima ɛntuma akwahyɛ ɛnura ɛdure yɛ kɔ ayɛyɛ ɛma ɔmo nkɔyɛ amamɛ ne amadeɛ ɛkɔfa a ɛyɛ bosom bɛnyine ntɔfo nkuo sɛsima ntɔfo ɛde ne bɛn ɛnɛ ɛna nananom akɔtoɔ amamɛ ne amadeɛ kɔ so ɛwɔ sɛ ɔmo ba na ɔmo ne bosom bɛnyine ɛba ɛbɛbom ɛyɛ amamɛ ɛne amadeɛ sɛdeɛ sɛ ɛfata ɛti owurɛ sɛdeɛ ɛkɔ no akɔfoɔ ahodoɔ aba ɛdi fi sɛ ɛdwuma ase ɛdi efire nkampɔ wɛnti nipa ɛdɔɔso akɔfoɔ efire ɛna aba bebie asabe amamɛ ne amadeɛ kwan so no bia ɛkyerɛ ne dɔm akyerɛ sɛsima ntoa sɛdeɛ amamɛ ne